Ewi abusua mechiachi yina ema yina ye ho akwaba edeba by Grace TV GH so megidi se twedi ampo nyankropon adom obia ho ye abusua ni di ni awobrase kwan so obepie video iso a na wa subscribe to channel ye by Grace TV GH na fe ni di mu wadaro mebro na wa turn on notification na wa share ama woni abi oti baby enso nya bi ahwe me de kwabena wisu na abusua ayi na ayi nimse na no dwoda na menhia kotokofia asante magina ahia ye na kro bia asante kotoko he dodo bi bie ya asante magina wo no ene to asante man nim ne Ghana magina nimse sabre asante man ye maame ye hima na asante hima na kunadu ya dom cha na ma kunadu ya dom ya otoso emiensa ekra emane ya asante man ne Ghana magina edi abeho etini so na abusua ye besua de kakra ebra kotoko he betena ase no ene me brain course so asante amre ni amane mu ene na ye beto ye bo ase ne tie bi na ye dimu enkomo kai se ye wretu kwan na ye wretu kwan no nachi aya asante man eja na adanse man hene ena afenso na afenso man hene sanse na amampo hene kwakura ti odija na adanse man hene na afenso man hene sanse komase anase asante man mu sebi nifa no na amampo hene ni wa na adanse hene na ho afei na na ahodo ya aka odinachi ja wo mo ana ebe komase nso a odija ayebafo bantama hene se wonhwe komase achi na se de yetiti ya sebi yesu kono mayimpo se wode wade yeje obi na oba ozo obu se nipa na wade kono ade ja no e wo hemfa e ho atechima na waka de akyew ti be o hene beduye na asantema nyina atena se no na ne kwan so anu se na adanse man hene na afenso man hene na afi bafo bantama hene wode amane bo wa akiri bia ebo kotoko hene nti sebi wimuhyen ye kotehwe ye wa adanse patem wo asantema mi na adanse man hene kasa ye de to yewura nim se de esi akiri eni afi bafo bantama hene wo nyina eda yewurase se nyame ado akwaba na de esi eni ya bibia eda ne kwam je busua enumu na afi ohene eto ne boase ede amane bia nsem wono so wo ede to wo nyina enim na ye beto ye boase ne ahwe de ekoso se kotoko hene tina dwemu a ansakra na asantema nhiem ne be hyase no de ekoso na ye beto ye boase ne ye di ho nkomo abusua ti se ye ranya ba na nanom di kan ba menka ne sa ebetena se na nanom ba no tena se wi a afei na bredi draw kotoko hene ene ye bon se dwete pudu samanka de animu na yewura ba abetena se amamre ni amane kwan so hene betena se wi he no na ne kwan so an se yewura abrafo be si bibia kye no wo se bibia na wo kama mansan ne Ghana man wi ase nyina hu se sante ne we okubeko ya kakraka ya sebi wono ene wan pon ya oda sante man nyina no te no koso wi a afei na no man hene ni abremponfo aman hema ni abrempon hema wo ina akọ ekochia yewura na nchia na de tie ne se ani die mu na no man hene ni abrempon na no man hene ene aman hema ochia wo hene nsem ne wo na no abremponfo de obo mu ase amamre ne ekwan so na no abremponfo ene abrempon hema no bo mu ase te ne nyina akọ ansa na afei na adanse man hene na afei so man hene ene na no ahodo ya aka me kire bafo bantama hene ede amane bo wechi ekobo kotoko hene ni nyina ekoso ansa na owie kotoko hene so de tutwa se bra wo banya satima be hia no a na akokofu hima afei kwa bre Kenya ase hene ena afei kwa bre Kenya ase hima ede abetu nanim se na asante hima na makuna de yado matoso miensa ekura na ye betu ye boase ni akotie di ekoso ewo menhia kotokofie firi bro hene betena ase na ewuranom anoma man hene abrempofo nyina atena ase de ekoso nyina akopem bra ansa na ohene ede to asantema nyina nim na ahema kura okono yentie ne ye na yenim nkomo kai se yesi wile bu firi kro hene aben abusua we da wa dwa boase enti we ka me ho na yenko enkutie de ekoso ankasa ebra yewura betena ase na abrafo se bibi kire yewura na nanom echia na nanom zo chia se bi yewura chia me obo hene kro man hene kro ha chia yewura e ma mansan nyina asantema nyina ehunu bi se de ese tie no di kan koso nanom ko gina badwam di amane bobo yewura na meka se bi mu hye tehwe e wa dance no nyina to yewura nim ansa na de ka ye bia enso to aso de yenko ni nkuti bi mai ba ye beto aso woni bebe ta body awon small champion finale woni bebe akuya body je no se kwa maina kucha iranga bitwase
ready to master the Pia Comia said, I committed no smelting brain. What's your new daughter? I want to follow someone. What's that to negative much more jump on the game? What's that to negative wow? Two for natural say no casa precono. Bianye di nanano di tie. Oh, Saji for Gunyagwasio, Grasantina de Trasingen. Oh, Saji for Gunyagwasio, Grasantina de Trasingen. What a quine Trasia, Probane Trasingen. What a quine Trasia, Probane Trasingen. Mema Crabby, if young woman got a king. Mema Crabby, if young woman got a king. As I can't touch more jump on the fingering. As I can't touch more jump on the fingering. As I just say, boss, meditate. As yes, ye boss, Mantier. Rabia Santina de Trasingen. Rabia Santina de Trasingen. Said you came more than you. I said you came more than you. I never said you so to Penina Cabacuma Sicapano. Why never said you so to Penina Cabacuma Sicapano? Robina Sabianco, baby. Robina Sabianco, baby. A man will tell you about them refer Trasingen. A man will tell you about them refer Trasingen. Seven is up in my jail. One in top of my game. What a food I jump on the fingering. What a food I jump on the fingering. Oh, Sonny Crows, meditating. Oh, Sonny Crows, meditating. Jagojana, there's a dinner. Jagojana, there's a dinner. I could see a much more jump on the fingering. I could see a much more jump on the fingering. Jagofis from Pro, Demi Ferris. Jagofis from Pro, Demi Ferris. As soon as I know, I said to me, more than you. Asungeni no said to me more than you. Who personal in Cabumpunto and Kosoba Gana near Santimam? Who personal in Cabumpunto and Kosoba Gana near Santimam? Robina Sabian Kobe. Robina Sabian Kobe. Braga Bacana from Pro, Demi Ferris. Braga Bacana from Pro, Demi Ferris. Nema Dabindra da Koyadung. Nema Dabindra da Koyadung. Yadon Yakuba Juda Dutch Mojam Bonifunga. Yadon Yakuba touch more jump on the name. Oh, those guys are my lady Jackunga. Oh, those guys are my lady Jackunga. Jackia Bob Uncle John Frow. Jackia Bob Uncle John Frow. In a fray from Podemi Fowl. In a fray from Podemi Fowl. Oh, Pogwami more than you. Oh, Pogwami more than you. Why never has a judge of Occupying nature, you come on. Why never has a judge of Occupying nature, you come on. Oh, being a Sabian Kobe. Oh, being a Sabian Kobe. I say, Jamie boy, any more jump on the finger. I seen Jamie boy, any more jump on the finger. Why am I cherry quabos, meditate? Why am I cherry quabos, meditate? Robert goes a baby name. Robert was a baby name. And don't imagine much more jump on the finger. And don't imagine much more jump on the finger. Bobby, I guess bring bombos, meditate. Bobby, I guess bring volleyball, meditate. Bobby, I nothing. Bobby, I nothing. Also, Jamie, the reverse nothing. Also, Jambe de me fait nothing. Champion Fiafu, also the much more jump on the finger. Champion Fiafu, also the much more jump on the finger. I know from and grab more than from and grabbing. I know for ram and grab more than from and grabbing. I said for Gunya singing. Was I for Gunya singing? Oh, present in a death nothing. Oh, present in a death nothing. Wo group that to one of them for Gunya was I don't know Chemera. ATA. What's that? We need to premier dog. We need to confirm about the panel penny. Would you have what dear? Eji apemine. I don't know if I want the edge and need to walk. Something young kuno. We now go with them. Couldn't you pay your kuno? I don't know which I just anti mine. Would say to when it tete Buankuma.
ti ankoma una shima konfu ayekom ushimiji ni nsem dawuro nwese yina hwe ase na nkrante dua wowi na nsonsensan wa ni fie panyini asem wowi esuru abodise na nso abodise wowi ebetu ani ntoni sebi oku na emeninya ene ntankase ne de dua che na asem ne kura de santama de ye mfamfiri sasa mo nsam susu ye nchene bakwa pede se ni obo de nyankopon obo suru bo asase abowo wo sa adunu papa ne susu papa sebe woni mtirim fita ase nra tia mo nku wona atu afna bo benka techie ma ne hwe abreta na de sika sika afa nipa ku mra to krana na wo susu makwa woni wakochi ahene wo setu edi susuma wo sumu tu pa mo woso na ba mtitiriku suma ntitiriku bo sumbu abedru a wona santini di achinyi a wutiri yira asante amane kwanso wabra fo nkuto ena twa afreje wanim twa afreje sikadwa anim edi mensam ma ta de yabone nti wutuwe upuru wutrum wabra fo ngum nipa ana ncho bi achi muma nyemfa nkyere no sebe kuntunku ewusuro kuntunku ewuse kan frusuro ba ye no ada mansa nyina akom awu akyekere fo no ene wabra fo o kan frafra ye diwa fo finance oni ne ho adaje asansan do ampo nyina mo a oduru dwom opumso ofie tutu akogina mo atatirifa sisi onimasa nenso osa nkuranhwe akogina mo atatirifa so yetwa osi ta awo wano wana besna koka no oka opumso ofie tutu a wakako abajimanfo abanyina banyinso okam frafra Ale. Mafo so my hada so my ne. Mafo ba kwa mojo. John, I know I saw tell nature call on I know. The Chijamu, Yanko. Then some more way don't catch someone, some way to from the away from home. Who do you see? It's not answer. What does Chijamu to say? Tumfa chame sabna hunu awiye hunu na kunt bantma hene ne ofiso hene me hawiye ya na se ayewura dawruma wadina chiri jaye no ebe biyansi adansina chese hene kakra bitoye danso no de yafe achiri atutu bibia ti obaya chese ba ha na asama adetu ani no So we said another thing now officially but for what man we said another thing na officially here asante mai ba ko so ku masi adamu bu ule ti jawo no adamu bu no le se wo bi tele ti ako to mo chi se bibia ba to kama na bu ana mo ti se bi adansi mapeni pe ba ko akoti manipa enwotwe afrim ti one na mo se we do more se bi atu one more na men charge ne we dey afraid so that man no to be you see what no asa be adisi mo tu film no bi onye si bi o na men charge that trans wa do me bro you what was and we was in the montanse
ɔsɛ funu mo tu hɔ na mo ɛne nyame nkyade a wɔde efrɛ ne no ɔdɔ bɛ gu sisi bɛ esi ne yɛ santima nyinaa deɛ sɛ ma ɔmɔpanyin nsa ɛsɛ bɛ ganama nyinaa yɛ akɔ ɛde kɛseɛ ɛbɛ ɔya nsi ne nyinaa no tu hɔ na mo ma sɛ biribi atɔ yie ɛbɛ sɛ mo ta se. Abusua nti deɛ ɛkɔ so no deɛ di kan kɔ so ɛbra na adanse man hene afei na afei so man hene na bafo bantama hene de ama ne ɛbɔ kɔtɔkɔ hene ɛbra yɛwura ɛbra sansa hene kɔ de kumase man no egya bafo bantama hene na afei wɔde asanteman egya na adanse hene ɛne ɛyɛ nana afei so man hene kai sɛ na amampo hene wɔ hɔ a sɛbio ɔnanka yɛwura de asanteman bi gya no sansa ɔne the vice president make fun aban mu sɛ kɛde to aban deɛ ho a anaasɛ asanteman ɔno yɛ nifa hene ɔno nso na yɛ asanteman nifa hene no ɔno a ɛna amampɔ hene saa nso ɛna kumaseman so ɔde gya a yɛbaafo bantama hene nti no hene baeɛ a na ɛsɛ sɛ ɔde ama no yɛbɔ yɛ a ɛwɔ fie ɛbɔ yɛwura nti ɛno akyi ɛna kɔtɔkɔ hene de to asanteman nyinaa anim sɛ ɔyɛ sɛ ɔne asanteman bɛhyia na ɔba na akokɔfu man hema afei kwabere kenya ase hene ɛne kwabere kenya ase hema ɛde ama ne ba beto n'anim sɛ na hema ɛkɔ akura yɛnkotie no nso mmerɛ ba a yɛbɛtoa so zone amere sɛ no sɛ no pɛn sɛ na mo sɛ na mo mato ase ɔba mo ara na sante ma de jase kobeti ne konson wɔn ma kegyase hene na gogofo ma kegyase ma bɛsɛ bɛto n'anim yɛn sɛ deɛ ɔto ma no sɛ na sante ma kɔtɔkɔhena bi wa yɛn da no na mo dodo ne deɛ so ɔno pɛn mo ne biribiara ɛwɔ mu ha sɛ bɛyɛ ho de yɛ kae sɛ bɛ edwuma no dwuma di a ɔbɛdi no aso ɛsɛ ɔkɔ nanam hɔ to nanam mu yɛn sɛ sɛ bɛyɛ baasa wɔ otu kwan sɛ yɛbɛto wɔn mu no na yɛ sɛ ɔfa santeman na ɔtum anim na sɛ deɛ ɔyɛ dua no sɛ ɔgyae na ɔhwɛ deɛ ɛsɛ no na ɔyɛ to ho nneɛma sɛ deɛ ɛsɛ no asanteman nyinaa deɛ sɛ mfuo motwumi na mfuo kobi sɛ wampom so kra kɔ nanam nkyɛn na ɔne ba na mokɔ dɔtɔ so mmiɛnsa kɔdi ɔde ɔtɔ so mmiɛnsa wɔsɛ ɔde sɛ bi na ɔmu a ɔne nanom atena kama mokɔ wɔ sɛ bokutadeɛ a kɔntimi nne ɔyɛbɛyɛ bu ne mmara so so waka so kɔ nanam nkyɛn a yɛwu a sɛ obiara no ho nanom nyinaa so ate wɔn sɛ obiara ho nanom nyinaa so ate ɔnam sɛ deɛ wɔasɛ no no sɛ ɔba sɛ yi akɔsida di anim akɔsida ni amada ɛwɔ de mmienu ɔno mo nyinaa bɛtena sɛ santeman anim hɔ yaa de atena ase ne adi no a wɔtwe da na ne nhyehyɛ bi a wɔbia no ɔno mo nyinaa so ate nti ɔnam deɛ ɛsɛ no yɛbutu kɔdɛ sɛ sɛ yi nti deɛ ɛsɛ no deɛ ɛyɛ ne bɛsɛm sɛ deɛ wɔasɛ no abusua ti deɛ kɔɔ so ɛwɔ manhyia kɔtɔkɔ fie ɛbra yɛwura ɛde n'ahema ɛkura yɛ ɔkɔ nto dwa ɛna ɛde asom wɔn kɔkɔfu kenya ase ɛna asante akonnwa ahenkuro wɔ kumase yɛ wɔn yɛ nim de wabakɔsɛm mu aka me atem ne sɛ wɔn nyinaa yɛ abusua baako ɔyɛkɔ abusua no ɔka ho yɛ wɔn nyinaa kora deɛ wɔn firi ɛyɛ aseɛ baako wɔn yɛ adeɛ ase baako menka ne saa sɛ de bɛte ase yɛ de bɛpem ha na brɛpem ne wɔn yɛ nim die ɛwɔ asante amammerɛ ne amanneɛ ma retwe nkɔmmɔ ne yɛsua bebree no a ɛfiri medin ɛde kwabena wosu ne bie mu a subscribe to ɛyɛ by Grace TV GH na yɛ nyinaa yɛ nyinaa mu nyame hyira wɔn sɛ ɔbɛyɛ ne saa ɛbrɛpem yɛ bɛhyia makra
Bye bye.